Prophet, evangelist, pastor, Jacob, Kwame Bechi, and Prechum. Bonsam Mamen. Hallelujah. Mifiri kumaura so. Ahani ya wume. Ya wume memenda. Hospital that down there walk kuma be pono so no. The Debbie so china and I my meaning papa de me baby ase. The da otwedi ampo Nyankopon ase. Do Nyankopon aye no edo so bebre. Aba. Nti medical de aseda ama tiasefo Nyankopon. Na de toso mi no nso meda Ashanti West region. So Penny Peter Mensa Medana say. When every region no a for Penny Jeremiah Jum for any penny a kahun and a madam Master Christ which Ramada. Amen. Me no Baba Kenya and Copansem. Now Ansana preaching the Babambeso Tia Semui. Me a me jena hai me preachi wo Lawson TV. Me da nwumere bia e bon 9 na wo fi a beti no TV na to Lawson TV. Ana radio no so ye
96.3. To me come in then you 9, number 10. Now, Lawson TV, Lawson Radio, no, Masako, Meme Kosiara no pa 6 penny or near upon 7. Kosiada no a bon and you men on what pepe pa. Will you say 8 p.m. Sasha Mo, I him fear TV. Any I him fear radio. 106.1. Kosiara Bia. Na Asanka Jumano. I don't know Chris would DJ. It is here, Yahoya, and only being a free. Rather, me a hodenda. Amen. And I sank on a suitia a year more Juma. Pa. Yoko Praso. Omudu would be a bachiame, or no stroke. No more Ezrano. Ezrano possibly preaches out Yakoyam. We answer be a pajaness you walk. Adiana se ko afina ne nsanu matene na nnanu matene bonsema yesu asem no ekura tumi aba na say obaba ku bi onya mental problem do se mi preach a o hwe preach ni sa afina o se bibia start here na adwen mo adwuma ana bi kasa kire ne se aduru ade ama no mo num biem ne ade ne mabiem ampa we are going to say amen. Amen. Nti asamono to me wom idi akire. I said biani ayedi. Da biye so nya bidi. The Yakopon asem de okoti a obayira. Ena me no ba be cha asem bi. Na asem me de ba no. Matu din say yenye free obre ene amane asase so a ibenya fia yam fansansia ifiri age Nyankopon che ka say amen. Amen. Inya free obre ene amane asase so a ibenya fia wamfa ensa ansie ifiri age Nyankopon che obia oti ha bia no we ni panti uwa wieye amba ana ebere kakra ye bedi na asase wesu no emu ha no dosu bebre asa okasa wo kan entimi mana wieye da na Onyankopon ebra obo Adam no obo Eve kan ho no one for hobia amatani pa ho or the asundie na mai they say who study Bible ni ya odo nipa kwotena edin tura otono bo asisiesie mu a ho ya asundie krom odo nipa kwotena eno hya ahyede mai na ahyede o hye mai no eno na nipa ntima ni so a amen ne ohane amane ene abetena nipa ohawo wosika owokokoa mu asem bi a so kaye a na otini so ne ho ofe ohabi dan so a onu ko ananim asa ohawo no ayi na asundie afiri ho nti ewiase nipa omobo awasase wesu ani nipa obetena asase wesu a wamfa nyamso mpantena ase ono no de omobo che nipa bia nti nyame ma yahiem empaba empanifo de si hoyi nya bibia o sede baya wa unya hu Kristo no wo beda na do ho abedom abusua kurunkurun na daache ye no akọ heaven tire de mpabo si ho se me preachi wie na kawa kuma na apese one no kwali gidi asafo etu anamo a obetima ba ebebo wasu no aba ya sole ba ka say amen. Amen. Sa yenye free obre ani amane asase so a yebenya free a efiri age Nyankopon nchen ya
one fancy. When they say onipa bi a wotie bia no opere hwehwe sa e obotae running for one. Amen. Genesis chapter 3 verse number 17. Genesis chapter 3 verse number 17. What say? Na Adam die Onyankopon ka kire ne say Adam yenyina nipa bi o sa so bi afiri Adam mu ono no Onyankopon de ahyede ne ma no se tro no akomu no enuaba na wonu nyina do pa bia woni bofre na so opa wonti bi ni abada se tete anka no edi ntro mu anka no ese bi ni asase wesu bi edi ntro mu anka enanka ye die nyina apro saka broni bi dia fidie ba pa na ye anka ye die mu a kan nyina apro edi niema wodi ntro mu anka no ayera abrobe o se Adam anka no dibi amango abrobe ne wa abrobe bi wo ho ene bi ni ho bi ayera se e wo airport na route ana abere a ugina ha wotisa abrobe bi abere utimi tirezi sa na okobu abrobe no na se wudi abrobe e dey any pressure e dey any diabetes e dey any hepatitis idi babia hallelujah amen ni nyina ayira do nyame share ahyade no ben man fan serious odi diabro do no yire ba no wankasam na nche no ni bere so o kan ni biara to ba no so fan serious na Satan na nia te papa bozam umi ampa ye yo yes e bedu bra Yesu beba no have ni pa betwetwam te se enkatie bi a yadua ne nsu anto nguso ni pa betwetwam mako ifo he se de ni ma ko no a na nia pere edi se wa mo ani anna ho a obesi kwai apa so esai obi abasa osum Nyankopon yie bia no odo hawa beto so se ade a wo ye no no odo hawa to bia abasa osum Nyankopon yie bia no odo hawa beto so so one page wani anhwa Nyankopon na asem na wanye badwen ba obesa wachi o hawo binti na so utimi konkode a ubenya fie bia Onyankopon amfansa na ya da esiye woni nchen tenabia shirakalila amen etu wasase na ma Adam ka kire ne say enuaba no to mu nyina no onti bini de finfifi won onfane sanka yako na Adam de Onyankopon ka kire ne say esansa watie wo yire ne Adam edane Adam Onyankopon wore yese ne Nyankopon boy ye o yese ya nyame amoye se ye o amoye se Adam na ba matimi yi atuma afi nyina obawie no aboka ho ye Adam no ba timi sole afi nyina o machi no mienza bedi akoni abasa bewi ase no asa kwade bank ka asa ne Nyankopon boy ni pa ya so den dubla obani dada okuma ne tie duaba no no Nyankopon sane ye no was Adam esansa watie wo yire ne na okodi dua me hye wo se ni bie nti ne dua me hye wo se ani bie no wati bie dinti wunti wadome asase osu to ayai wadome asase di asase wo yi Onyankopon abasase nyina dua duase obi etimi nka nche be se wote ha woni ha obi a wo problem why obi ani asase wo so a oni ha na de ye didi ani se wo Yesu a wo ni daso apa temio de wo ni Yesu ni oni ani daso ne ha no ebeku no obesa ko bonsam gem but obi a wo Yesu ni de wo ha do nyina mu no se wo hwe ho ya se na me kan no Onyankopon ayetena bia
One fansa na ɛyɛ ye fɛn ahohomfo kurom hona training for kɔdwo ɔma home aba wurare nto yɛ gyidie amen yɛnkɔ nsansa watie wɔ yere ne nsansa watie wɔ yere ne na wadi dua a mehyɛ wo sɛ ne bie nti na wode dua a mehyɛ wo sɛ ne bie nti wo nti wadome asase nti wadome asase yɛ wo mu na wobɛdidi asase no so Adam ɛfiri nnɛ yɛ mu na bɛdidi wɔ asase so wo na nyinaa wonkɔ na bɛtena asase so nyinaa na ɛnkasa ne nkyɛmsen na ɛbɛfifiri ama woɔ yɛ mu na bɛdidi wɔ asase so for the rest of your life deɛ na nipa yɛ a ɛnyɛ berɛ bibia yɛ brɛ deɛ adidie koraa yɛ brɛ asase wei ɛdeɛ na nipa yɛ a ɛnyɛ berɛ bibia ɛyɛ asɛm a Nyankopɔn kaa ne nkyerɛw pɛsɛ Adam yɛ mu na wobɛdidi wonkɔ na nyinaa wonkɔ na nyinaa na nkasa ne nkyɛmsen na ɛbɛfifiri ama woɔ na ɛnkasa ɛne nɛnkyɛmse ɛna ɛbɛfifiri ama woɔ na kyɛ sɛ ɔka kyerɛ Adam sɛ ɔbɛyɛ dwumaden wɔ asase so wɔte honam mu brɛ Nyankopɔn ma yɛhyiam deɛ di ka yɛ mo ne Nyankopɔn ase sɛ woanya yɛ ama wiase na wɔfrɛ bɛka busua kronkron ho obi a ɔtumi ka sɛ me deɛ m'adwuma na ɛhyia me deɛ meyɛ m'adwuma brother bɔmpa yɛyɛ wate nipa bi ɛsɛ sɛ woyɛ adwuma ɛno mu na abɛdidie but ɛnyɛ w'adwen sɛ wobɛyɛ honam adwuma nko a o ama Nyankopɔn adwuma ka heaven no yɛde nnwuma ɛna ɛkɔ pia ɛhyira nka Kristo bi la amen ɛto asɛe nkasa ne nkyɛmsen ɛnkasa ne nkyɛmse ɛna ɛbɛfifiri ama woɔ ɛna bɛfifiri ama wɔ na wobɛdi afuo so ahahai na wobɛdi afuo so ahahan Genesis 3 verse 19 kɔ w'anim fifirim na wobɛdidie na wɔne mfifiri na abɛada wobɛdidie wobɛdidie ɛde akɔsi sɛ wobɛsan akɔ dɔteam ɔsoro Nyankopɔn fa bɔne nkyɛ amen ɛdeɛ ne nipa yɛ a ɛnyɛ berɛ bibia yɛ brɛ ɛdena kora yɛ brɛ deɛ mekɔdo fufuo ne sɛ ɔkɔtɔ bankye bɔɔdeɛ bidie wokɔfele gas wobɛtɔ nam nyadoa mako adua pea di bɔɔl nkateɛ tete nkwan na mebɔ so kyerɛ wo no tete nkwan ɛtu pressure pura kasɛ ya na du hallelujah amen ansa na nam a wopɛ wakɔtɔ wowie a wobɛtwa bankye adwa bɔɔde asogya de asi so woni gas yɛabɛbɔ mu sɛ akɔbom sɛ bɛbele abini wie a woahwie aduadua no kɔ a wohwie no ntotoɔ bi tumi bɔ fa so nyame ammo a wotumi nya yareɛ ansa na wowie a kwabrane abɛgyina fufuo yi so ɛde ham hɛɛ ham hɛɛ ham hɛɛ sana wowie a wonya kakra yɛ dɛn ate ato yam na aduane mmaa a na ɛsɛ yɛdɔ ɔmo aseɛ aduane wo a wo noa no noa wie a ɛnyɛ wo dabie mu wode mɛma no dabi ɔba nni fie aka sɛ wo noa aduane woyɛ wotumi di woyɛ na aduane afo no ɛna aduane a ɔba de 10 cc yɛ no wode 50 cc bɛyɛ ɛnyɛ dɛ ɛpɛ sɛ nam kom sɛ wobɛwie wo nkwa na ɛnyɛ dɛ hyira nka Kristo bi da amen ɛti Onyankopɔn adome asase ɛti sam ɛnom yɛ da asase so nti obia bɛtena asase wɔ so biara no wonya haw ɛti asuma wɔ haw ɛbi wɔ bam susumu amanneɛ ɛmu wɔ bam ne tintim yie ɛwɔ Kristo ɔwɔdeɛ fa ba ne nkyɛ amen Job chapter 7 verse number 1 ɛti me se sɛ ɛnyɛ firi ɔbrɛ ɛne amane asase so a yɛbɛnyɛ fie a wɔmfa nsansie ɛwɔ gye Nyankopɔn nkyɛ ɛna se yɛpere amen amen yɛnkɔ Job chapter 7 verse number 1 wɔsɛ ɛnyɛ akodeɛ na ɛda hɔ ma wɔdasani wɔ ɛnyɛ asase so akodeɛ na ɛda hɔ ma wɔdasani wɔ asase so a na ne nna te sɛ ɔpaani na ɛnyɛ akodeɛ na ɛda hɔ ma wɔdasani wɔ asase wɔ so de asase yɛ baa so sɛ yɛbɛdi ako yɛne ɔbrɛ bɛdi ako yɛwɔ kura ase no
Raso near baby of phone, Sikwa. If you raso koha, a cobber 15 miles. 15 miles. That's right. Ababokwa, be 15 miles. Obakoho akodo. Udo wie na wo ba, wotwa bode ne banchi ene mankani. E de atwa 15 miles asa bedu fie. Ochimuda ejasa adaso. Hallelujah mama. Amen. Enti sa edu fie ada. Na o maame no papa ka se wo chena yebekọ nsikwa na bonsama ka cho se yare. Bonsam na ka chiro sa. Yare. Ekwa na wadodo. Petu yare. Yo petu yade o. O petu yare. Di anumre no aduane a o mmeno ano. Woni. Ese o bo apa yare no no. Aso anajo boka ko wi aduane di. O hihye yade na ma ho. Di ade abachi no. Obi abaso na da so ntuma yede. Etwe ho. Na o maame aka se o yare amba bi se no nyme wa anye den. Wani di Ekwa ne wa 15 miles. Enye bete. Hallelujah mama. Amen. Enya bibia o. Onyankopon abasase ni dua. Eti ade bia ni pa asase wetu bia eye bra. Ade ni pa ya anya bra. Bibia ebre. Oba ka nda. Amen. Obi se makru school awie ya fam adwuma our office. Okwa nkrate go. Masa. Se wanye ni nyina ho adwuma bosu so aye ntua woka. Bibia ebre. Iwe fa ba ncha. Amen. Eti me pese obi otie bia enya tiase ba ko se yeti wo bra ane amane asase so. Eti obi anhwe na wanfere ni padua no amawi ase. Ani Kristo Yesu ntena. Awa nukurum. Ene nipa ni biti asori mu nso omudi bone. Odi bone wie no se prim na koma. Se nyi wono a eso no na yeye. Mobi otie bi ate ase se tumi na ye hyase no. Wona bo ni nyina, wona bo aso nyina. Aba. Obi ntimi nye bone amfa hinte Nyankopon da. Ohunu ade nyina. Na ye wo Nyankopon ade a wo type a ni pa wa ye bone na ye ka no se prim akoma utumu tai obekuwa ni mase. Aba ipa nyina hu awowora. Wo se wo Nyankopon. Owurade fa ba ncha. Amen. Kwa anya krudi na da ho ma woda sadi. Akuna do mo oda sani. Awa sase so. Awa sase so. Na ne nate so pani na. Ya nate so pani na. Abida ho. Ese ya no pa me so ya na me check me fi amadi. Nti me check ya na me say me kura se menya 80 years ya. Sisi ya se me ti we firi mu akasai. Akitu. Me dem ho me check you. Se menya say ya me ti we firi mu akasai. Na wo bo wi ase. Na bani na enya no so ni nipa nyini cha. Aba. The first man, Adam, otrasasi wotu emfisha hankuru ni aduasa. Boni beka se na ran 30 years. Yes. Asana Adam ewu. Noah enya 500 years asana wo ware. Noah onya mfisha hanum asana wo ware. Ese mfisha no wadie. Ukwa doctor so wo pressure, diabetes, hepatitis. Sa asana usisi. Ojonku. Mfidie no mo dia begu ha no. Da na meka. Nipa nka no kwenti asa mfidie no. Mfidie no so nka no kore. Wo do pa mfidie mpa mo yemfa mfidie, o mfidie mfa mfidie anko jaman. Sa na adwuma ya no besesa. Mfidie no adwuma ya besesa. Ukwa obeka nsem hu ne die. Jasa, wo fu hospital oba na to ni wuo. O pressure sa akosoro. Wale fi aba ni nche. Amen. Enti akodi ya ebedi na asase we so no. Yan na ye be transfer kakra bi. Obi transfer nya mfinhia ahankuru ne aduasa. Owuko. Sesei nipa transfer ye bone no. Ana nkwafie ni ba oha ne adue no. Ana bone to aso. Ana Moses bo mpa ye no. Ono so ka se nkwafie na badue so. Ebu so na akwadue wotwe. Rembu brane amane.
Shiranga Kisolida. Amen. But in Yakupama Yeshim, Yadia, when Yakupon Toye. What came from Yasidon to them, and what they are banning Chai. Say I'm a bottle in Ebra. No, my young pa, a dear Chile. It is what we. Maybe I see you are watching it. Nasa to try a bread. Amen. Amen. Job chapter 7 verse number 2. What's that? Na said ye akwapri onyu ho. Said you are quapu, you know. Ani so pani hwe na pa de kwan. I saw penny day. Na pa de kwan. Obisi me your teacher ni. What should I do? Ubreba Subako retirement. Me your cocoa crachi. Ubreba Sub, Ubakofie. Me your army commander, me can't be Kabi. Ubreba Sub, Ubakofie. Nipa Pia. Or the report will war and a power flash as he saw. See, what does it say? A dear Emily Paya Bonnie passes, say, and you sika. Sika na many pipe. When you pass the deal, sir, you also be in your sika. Now, you have to son of so. What can be Kabi? A case of war may catch him on that side. A dear, a yet tell when you go upon him. And you are brought tell so strong you go upon. Sika and Fanny Panko heaven. Move here. We be on Tribia, Chloe. One for comparison to Pesica. Over Africa, Obi to say, Mashu, Abiola, Dangote ya, Africa don't know what's going. No, I know fine. When you're skinny, ma, or to be talk as good as not the rev class castle the other day. 2 friends who are far from the One day, pen will we. Also, a crabuni. Come for some who are. Una homa dear Chiu. Katanwa yade, yeni to swan, and one yadoba to swan. What? Ah, no, Yafatran no quasso. And this is what the boss yet. Diana, Massifia, Matas, Yaki, Open, Timio. Fear no. You be one papa and go free, but you will free. We have to watch him watching. We have to now watch that. I shall you that. Now, I will say, fuck, catch it. I will say, if you're on Sama, hope you. If you're on Sama, hope you. It will be about Brapa, or so we are near the Dana Park. It done the park. Me won't go to my area to war. Me who are money them fear. Fear one in that war. Me fear, me fear also. I want to say fear one of them. What is up, Anacha? Amen. Job chapter 7. What's that? Verse number 2. Said you are quapri on you. Said you are quapri on you. And it's one penny when a party of penny a day. I want a party of party. Son, a woman, but Diabu. What is wrong? A bit of a drum and a brought to warm you. But you were through, and 1 minute brought to you. I say, on one to us, and what it is, no chance that you are just from Fankan, 1 February. No, a minute more too good. Yes. But you are Mama. Yeah, Mummy, what I say. Let you know. You found what you're day. And Trim. She ain't Amen. Said you are quapri on you. Said you are quapri on you. And so penny when a party of quite. And so penny when a party of San, woman, but Diabusuni. But some do I business as you see now. Now, pass the catch of you. Now, Boo, how I do a mammy. A mayor, what it is. If you want to super pay. Yes, you pay. Go upon my bow, but you must get to all. Dinner. One maba primu. Masa. O jina so. Ah, Yakupon man bibia bi. Bibia wo bi. Wo watch. Wo because wo chi a wo to. Wo sa wo no fo. And na de oba bia wo no fo. Mo ko dem na bo se se ensem bebre. E fo mu nko a. Yeah, hang and nko a. Se mu nko a. Wo chiri wani mu. Amen. Then I'm weird. So I'm trying to know what you say.
Onyankopɔn aboa no nti ɔbɔ life ni bia ɛnɛ deɛ na ogyina so de bɔ life no abɛyɛ ade so ama no hallelujah amen abɛyɛ ade so ama no eti asɛm Job ka kyerɛ yɛn obi a wotie bia tie asɛm ni yie na hwɛ wo nipadua so yie ehie Nyankopɔn amen amen yɛnkɔ na sɛ mekɔda ɛyɛ na meka sɛ da bɛn na mɛsɔreɛ na anadwo atwa makorɔ atwa makorɔ ɛyɛ ɔhaw bi nti obi kɔda wɔ na sɛ wakɔdi nipa ne tiri mu ɔden ka na wahyɛ no berɛ na adeɛ bɛkyɛ ma berɛ no so na wonya sika no sɛ woni problem a ɛna woda adeɛ akyi ntam o woni problem a deɛ obi sɛ sɛsi ana adeɛ akyi woni problem tia wɔnwene anadwo wa masa na sɛ wo se wo tena se adwendwen asetena mu nneɛma ho a adesan mu wapa wo mu wa papa adeɛ nkyɛ da deɛ ɔnwene deɛ ɔtɔ a herehera saa wani problem bia no wani fa ba ne nkyɛ amen mesi fra Kristo afra yɛ no mumi yɛ ne nye na mfi wiase ma wiasefoɔ mumi yɛ nsua wiase deɛ no fa ma wura Kristo so mu wate na deɛ yɛyɛ nyinaa no one day yɛbrɛ bɛ so hɔ yɛ fa mu nyinaa yɛbrɛ bɛ so na brɛ no sɛ yɛyɛ deɛ tene a Onyankopɔn bɛfa yɛkɔ kura a wamfa nsa na si yam mɛka ho asɛm akyerɛw awurade wo yɛ mabɔ amen yɛnkɔ sɛ mekɔda a meka sɛ da bɛn na mɛsɔreɛ na anadwo atwa makorɔ na anadwo atwa mu akɔ ɔda fatwa mfonomi akɔsi ahomakye adwendwen no wɔ haw ne amanneɛ mɛma koro a yɛawareware mmaa yi bɛma yɛde ka so wɔ ne wo na a anadwo nyinaa wontimi na the whole night adwembɔne abadi wontimi na anadwo no nyinaa bonsam bɛtu sɛ akɔpem sɛ adeɛ bɛkye ɔba no nipa bɔne ni gyaa no ɔba bɔm koraa biribiaa nyɛ yie da ɔde baalɔkɔ aba pam no adeɛ kye pam no ɔnyɛ nipa papa wonya mpam no so asɔde a ɛma kɔhoma wopie a ɛnkra no bonsam tu ɛne ne nya aka amaso dia wosɔre akɔbɔ maame amanneɛ satan no wobɛkasa saa akɔpem sɛ adeɛ bɛyɛ dɛn adeɛ bɛkye that's right ɛnko obi timi nya ho pressure nansɛn ma wa anakoa bi baayɛ hey ɔba no mɛgya no sɔfo nam sɛ masɛ nyabotrɛ adai 2 weeks ni meyere nem na ada mehwɛ no mu saa nam sɛ akoa why lucky 2 weeks meka sɛ ɔbɛka sɛ 2 years na wotwe mmienu the 2 weeks pɛ no wɔni abra kyɛ sɛ sɛdeɛ fifirifiri no nya sɛ ketewa o 14 days and I'm saying calm down break your pie ɛna ɛma kristofoɔ ma mo na mene mo kasa o asɛm a meka ɛnyɛ wiase wasɛm wiase ni bɛɛma na yiri kura nsuo so ɔde ne ho bɛka me no wopɛ ɔmo mo ware wiasefoɔ mema wopɛ bisa wɔm sɛ wiase ni bɛɛma na ɔkɔ ne wa ne yere sɛ mempene hwɛ wokura nyame na aboa wɔ ni adagye ɔno wanya nkɔda bi fie dunkuru no fie dunkɔtwe ne aduenu ɛne ɔmo kɔba na wabrewa wɔfa ho bɛ onni ho tab saa asɛm wɔ yɛde di akristofoɔ mɛma wurade mfama adubɔ ne nkyɛ wɔ mo amen yɛnkɔ da bɛn na mɛsɔreɛ na anadwo atwa makorɔ na anadwo atwa mu akorɔ ɔda fatwa mfonomi akɔsi ahomakye asase wei ɛso atena ne o sɛ wohyia bi paa na wobie ne baagim na wohwɛ nnu gum a wɔnom a brother nipa mmɔbɔ wɔnom adu no so wontimi ntena ɛwu sɛ yadeɛ no na ɛdɛ abɛtena obɛtumi nom aduro saa na aduane kɔ a yɛdie no aduane nyɛ ntɛkyɛma so koraa da biem aduane no ate sɛ ne test yadeɛ nti na meka kyerɛ bi a wotie me mepaakyɛ wo Onyankopɔn dɔ yɛn ɛti berɛ ɛdi nturom asomdue no sɛe yɛn wasɛ sisi bia foforɔ a ɛkyerɛ ɛdi nturom ɛne sɛ obi a wotie biara no wopere sɛ ɔbɛkɔ amen Jeremiah chapter 20 verse number 14 odiyifoɔ Jeremia nsɛm bebree tu no wɔ ne nyame dwuma mu wode yɛnti asɛm ɔkaeɛ Jeremiah chapter 20 verse number 14 ɔsɛ ɛnome ɛne da a ɔwoo me wɔ mu no
Jeremiah afa awokyere no ha mu saa. Ne ho mete. Afa wase. Adai. Enome. Any a da wo wu mi wo mu no. Any da wo wu mi wo mu no. Da wo mi no. Enome no me nkada. No me nkada no. Jeremiah na kasa no. Asa so amane ne how. Was it da wo mi no me nkada no. No me nkada no. E da mi na wo mi no. E da mi na me wo mi no. E ma wo nhyira sa da no. Mo nhyira sa da no. Enome no nipa odi asempa. Enome no nipa. Odi asempa. Odi asempa. Abre meja be kan say. Be ka che me papa sa. Wa wo babere mama wo. Wa wo babere mama. Say nipa no me nka no. Na odi ma manager ni giye. Jeremiah na kasa no. Wiase we. Wan so obetinam. Obi so otim na on de da bia na ni gi a. Say nipa wo ye nimpan. Ye wo nipa ne wo nimpan. Nimpan fo no. Nyankopon bom so obesewo. It will be able to help you. I tell you, Christo, the Achawa, Enyam Sumpano, Mipacho Kuramuye. Now, Ohano, when I go the other from Kakaka Krasa, you be here to my Sundram. Now, for Kurayam friends and a Chichian, Yakuram. What do you have? Amen. And no minute down woman, woman. I know minute down woman. A diamond a woman. A diamond a woman. And my wish has done. Which has done. And no mean when you power, yes, and Papa Major. No, any pa. A back catcher, I'm a papa. Or what about Mamma? Or about Mamma? No, make us any pan. No, the mamma, you know. You know, Tafo. No, Tafo. He was a better prophet of God. Jeremiah. What did you go back and say? Which say your food? And I'm a team who see a before mamma and a mine. Muna Masumo. I've do baby. Now a real theatre, a real mania, a real how, Kodana, and Yakumo 20, Resima Jeremiah. Missy Obia to her beyond. May catch us and more hobby and more Bermuda. Kuku and you could do him. So I'm going to go. Amen. Jeremiah chapter 20 verse number 16. Was it my only calling at the same kura? A radio to na onu ne hono. Nipa obawon papa mania say. Me mama awo oba bema no. Mania the same kura. Mania say Sodom ni Gomorrah. Say bi. Nipa obeka kire me papa say. Me mama awo oba bema no. Say nipa no. Awurade mania say Sodom ni Gomorrah. Ada no waka sa. Atete no doso. Mania the doso. Ade a wonyeye nipa timi nwene ne yakato so obi wu kwa no osuro obi wu no osuro ala me jai esi makwaji edu esi makwaji edu ifu hu nsuo first one mo se bansire damase me furu bansire no makwaji fu hu nsuo isi de duro ana me de ye gidi aduma wurare fa ba ne nche amen the last time I catch nipa bi se ye ketumi a muntie ye ketumi a onyankopon wo ye tumi na tumi a efiri nyankopon obi antimi kwaji tumi fufo bi ansa tumi ne nante da bi e the true faith as well way o tumi kwaji etro emfa ma ye true faith church enye yi oba no atrem ani pe ni nyankopon asem ani wo mo asem wo ka asem bi anu makane sa wurade fa ba ne cha amen ade a wo ye bia fi wakoma mu yeni yo na so ye hu nyankopon obedi wachi wo fa ba ne cha amen yogo ma oni ko ne nyati se nkura awurade abutubutu ne wonu ne ho no Jeremiah na kasa no Jeremiah wo ke bem wo hye gina ne ho mete odome na woda onye duane ni wonye nsu onum wo kasa pani aso na no ye tiri bonu sotro ye boyu duam ye tiri to amuram ye pamene firi kurom It was verse number 16. Money calling it some crowd radio butubutu. Money calling us adian. Enkura ewradia butubutu. Ewradia butubutu. Na onu ni hubiem. Na onu ni hubiem. Ma oni calling ti suwa no pa. Na masa asem we asem ketwa. O ma me na awo e na mate. E na mbebo papa man ye hwenum ya yeso ogu so. Ma oni calling ti esu anopa. Nipa obeka kire ni papa se me ma me yawo me no. Anopa bi ya won ti su. Na onti jejeje awiakete. Na onti jejeje awiakete. Sa wan kumi wo yafunum. Sa wan kumi wo yafunum. Na me nanso na ne me amadamna. So ta se. Na yo yam fa me amadamna. Na man ka me ma me
Teni pasa, neni pa kondo wo. Yadeɛ baako, what with the brain who I am quiet. And so I then that's what you want. Obu eskato ni nsɛm a no na nature ya sabia. Em sɛ ne hu twa no. Obodi ofo ba ne nkyɛ. Amen. Me si enye fi wɔ haw ane amane asase so a ye benya fi a Onyankopɔn fansansie. Sa fi wɔ na me ka kyɛ obu etie bɛ sɛ biri ne pɛ mu kɔ. Esom wie kuro. Biri ne pɛ mu kɔ. Aba. Ɛna yɛ better because I had the end there. Ohwɛ ayi Zaye Mampani General Mobutu Sese Seku Kukumbenge Ochechire palace bi asame na sika odi si sa palace na nya sanketo a enne ɛho nyina tane amamfo so empan ene nkotre ene edi mu agoro de we wo yase akyade akase a ese pompa yeye eye nyamso mpa dini ababawa ya wutu ujirim eda na wonya virgin aba ne say ubeyi no bekyirikyiri ubeyi no me ka kire o pray ana wo yekiri ni abrante na so ba ware oba bi na woni ka no oba ne dance na wa ware no a ubeyi no bekyirikyiri me na me ka kire with diagrams wo Nyankopɔn fa ba ne nche amen but Nyankopɔn ma yɛ hye me se wo Nyankopɔn do yɛ odo yire bia kyɛ mu yɛ nso mu yɛ ni hwia wo yɛ Tesi, asa ewiase ni wura nyamsunu mu kakra kakra. Iwuram kakra kakra. Kakra kakra. Opimpini ba. Wari tu yodi. Amen. Yago ma oni kro ni ntisu anopa. Ma oni kro ni ntisu anopa. Na wonti jejeje wiakete. Wonti jejeje wiakete. Sa wankumi wo yafunum. Sa wankumi wo yafum. Na me na anna ne me amadamana. Na me ma me amfa man kotie me. Na man ka ne yafunum danti. Telemi ano no. Nti odofo ebia no hobi daw so me pa chaw emuni mu wabam ofra kristo dia fra won kula ofra mu ye awo tene ne kwa so adwuma bia wo ye pian fa no kula bata ho so ye hu Nyankopɔn fear no is very important obi won so Nyankopɔn bia nko Nyankopɔn ntimi nko ne nkyɛn duwa bompa ye se awurade ma nsuo nasem na fa no kula nante amen amen onse Jeremiah no okase na ese nko Nyankopɔn ku ne yafunum na se na no ko do wu na me Job chapter 3 verse 21 where say me o e dey say enya free wo bre ane amane asase so a ye benya free a one fan sense a e free Nyankopɔn che enum na pele na ko ona dance it now amen amen Job chapter 3 verse number 21 yes sir wona wo twen wo wu na emma Wasu wa mama yare. Otwen owuo. Yo ni pebu wa opesi wo so wo ne ma. Wo ne ma. Wa yare ya dade mo sa no mete. Benyana ku owu. Tiko fu wo se owu me fa ne nko. Enso owu ma. Enso owu ma. E ya saase we so a. Aba. Be 5 years ni skani bi wo kuma se ya. Wo yare ye no. Doctor e ye measurement man na duan ho. Apem ye no abetem ba ko a ye pam 4 no adi 1. Betim bako na ne car park wo Accra Road apim ye no ba betim ba ko pe ni apam 4 no odi bako titia ba ko pe odi titia mienu a eda no se surgery ko to emergency aso ewiase bibia owobi na so yade ase na so ndue wurare fa ba ne cha amen wona wo twen wo wuo na ma woni pa bi twen wo wuo na so wuo ma obore hwehwe wo wuo sena akorade ni pa bi bole hwehwe wo wuo sena de ai akorade ni pa bi bole wo wuo asena de ai akorade obi hwehwe wo wuo te se de obi na de asie no ono a wo pe ne kodo wo wuo senko wuo me fa no fi se no mete na wo mama me si asase we sa wo betena so na wo ani kristo achi a wa boka bibia betuma sia na meboa ampa we say chama utumi oi okọ ednakotum why dem 20 years wo sika nkasa ene ba bi on pe wakoda me se mo awura ho che nipa bia so ta se wa nyiri do wo susu do se betuma tina to afiati o eti alofuru me se enye Nyankopɔn asem wo akire de wo ye na sase wo su bia ma kristo nka wo
Amen. When I will tell you number, what will tell you number? What body show was in a cradia? When I want it, Jim one woman Jim Roswa. Now, who supper was a Quebec Damana? Not woman is supposed to come me as you and who's supposed the baby was supposed to think you see. How did that's a quabi or what you bank of business? I want more than Queen Wanyadi. 5 million washakufu. 500 Ghana. 5 million washakufu. Sana you know 2 weeks. Or trailer tattoo was a canoe or diano, bank for no tatan, unyabuafo, no homete into a Queen was a function. 500 Ghana cities. Yasia mi we manino. Adia radikwa. Obadi watedino. Asasi we obi a wote so bia fa wotu nyankopon so fa wotu nipa so na show hu ye ne bone atiri nipa numu dodo aye wonde bone atiri nipa numu dodo bebe to me kan ne say me ko wa china atiaba yiri so aso da mo bomba ye o no do ba da hotel akoda bi Oko no asafa Bible kakraka mekoya sori aba oba makacha ni se na de wo chana te mekoya na menko obi da ampa anu odene ampa enokore why wo chana te ampa whole night wale fo ba ncha amen oti nyankopon ma mesi yenya free wo brani amane asase so a ye benya free a odakopon fansansi sa bia wei ana me to bia fo sa for we put the idea to tell when you walk up. Can you panic? Shaka Yakobody. Amen. One Jim Roswa. Was it? One woman Jim Roswa. Now, who supper was Uncle Benya Damana? What I said, Obitas will be near Jim Roswa, and what's a panisanka? One mummy is here. I come more dear. What's what you said? Or Tassis were brat. Tebe ne wo ha de Yakobon dia tumru ye pese be kurem ne odi akire yi na se wi ase no ebinum didi hu meti kakra no wura didi aso dem a ya bobon kwa da ti bebiri didi aso me ma so dem wo ba baba kwa ne wo obati a wo bekata so sa be sa akofie ampa wo de gagawuga kura da ba ya boko because ade no emi Yakobon tu yi mu ade o debi we didi ni pema o baba obetu ju ma didi what about you bonity? If you say who money, what a catch a war. The spirit will be a war posse, a dear German, a winning pump, and the Saudi and blue as a four. Shaka Yakobon. Amen. Yes, boss, I see what you obey no credit. Abaka na summon a woman, or Captain share them. What preachers are. I feel not sure for not to say as how much. No for Peter. Also, was Okobiana. What's it with that? One channel. Who now down concept? A Giadi. Who said? Now, who said? I know. Why you want to know? And yet the father. Amen. To be out here, to walk away, you're not sure Yakobon. Amen. Amen. Job chapter 3, verse 23. What's that? When one parima didn't acquire hinter. John, you heard us, Empa.
eti du nsɛnkyɛm a yɛdua yesu ka asɛm bi kyerɛ asuafoɔ. John chapter 16. me se sɛ yɛnya firi ɔhaw ne amanneɛ asase wɔ so a yɛbɛnya firi a wɔmfa nsa nsie agye nyankopɔn nkyɛn na wɔ ɛhɔ na mommyɛ mpere nkɔ mɔkɔɔ no mfa nsi dae mɔkɔɔ no mfa ntɔ kaa mɔkɔɔ no ɛfa pɛ sika ngu bank ama nkurɔfoɔ na de soɔ yɛwo a ɛhwerɛ ɔkwan yie na berɛ no bɛi. Amen. Amen. John chapter 16 verse 20. What's that? No crowd of crime say. Yes, question for this. What's the crowd of crime say? What do you move soon and what charge? What charge? Yes, if you budget. Easy. Also, the soon young boy, yeah, easy. Go near the open abbey. You run the pen woman away. It's almost soon young couple. I know to be yet to open. But we also young couple. Now it is all heaven, dear. And Mranum. Ɛkyekyerɛw ɛma wokɔ ama nkwa deɛ ɔpɛ wɔnso yira no kora no kora mɛsɛ mo sɛ meka kyerɛ mo saa modeɛ mobɛsu na mobɛsoro mo ataadwo wiasefoɔ ne bɛgye wiasefoɔ ne bɛgye na modeɛ mo werɛ bɛho na mo werɛ bɛho nanso mo awerɛhoɔ no sɛ sɛi nokware kristo ne bie no a nane gye wiase biom nneɛma a ɛkɔ so wobɛhwɛ nneɛma a ɛpiepie ba bɛmɛi deɛ binom yi ɔmo ho ne ɔbɛtumi afa ɔmo ntaadeɛ nahanayi na ɔde ahyɛ na ɔhyɛ t-shirt no gu so na ɔde atie si abɔnten na biribi bɔ n'anim sɛ bofurot ɔmfa ho ɛna ɔbɛtumi tena ase paa na wabaa ne nam wɔte kwa ho so na wabaa ne nam ɔsi yesu kaa sɛ sinti deɛ ti wiase nue nyankopɔn ma womienu na hɔ kristo ntɔ yɛn ɔpɛ agye yɛn sɛ wote ha na sɛ wonkɔ asɔre bi a bra me nsom na onyankopɔn sii sɛ bɛbuba pa a yɛbɛkɔ akɔtena anya asomdue ka sɛ amen kɔ modeɛ mobɛsu na motwa adwo bɛsu no motwa adwo wiasefoɔ ne bɛgye wiasefoɔ ne bɛgye nanso modeɛ mo werɛ bɛho modeɛ mo werɛ bɛho na nso mo awerɛhoɔ no na mo awerɛhoɔ no bɛdane anigyeɛ bɛdane anigyeɛ verse 21 kɔ na ɔbaa biara ɔbaa sɛ ɔwo a ɛyɛ ɛyɛ no ɔhunu awerɛhoɔ ɛfiri sɛ ne dɔ wadu ɔbaa wɔka no no ɔbɛwo a ohunu awerɛhoɔ ohu nneɛma a ɛya sɛ ɔkɔ baabi a ɔmogye awoɔ no ana ate nsɛm obitumi ka sɛ momfrɛ me ko yɛ abaa ne mmra na membobɔ no asom kwase ampani momfrɛ ne mmra na mebobɔ no asom ɛnsɛm a ɛkɔ so wɔ hɔ no me first born mede mo wife kɔe mehwɛ ara me sɛ woboa kɔ pɛ baabi afa na matwɛ kɔ Amen. Verse number 21. What's that? Ọba. Sẹ ọwọ a. Ẹyẹ anu ohun awurẹ̀họ. Efi sẹ ne to wɔ tu na ɛsisi wonya wo ɔba no wia sɛ wonya po ɔba ne ba saase so wia ɔnka ɛhohia no bio ɔnka wohia no bio ɛne gye a woanya so awo nipa ɛde na ba wiase nti hallelujah amen ɔda hospital bed that's for say chim no ɔtiem push no ɔtiem push no ɔtiem push afei ne nyankopɔn adom sam na bɛtɔ nisuo biri no na afei ate no ɔda kakra no obisa mewo deɛ ɔmɔso wonya wo baa ɛso wo ɔbaa na wahome kɔ soro ɛma ka ɔmo nkɔma wo ma nko a ka ɔmo ma nko a ɔnyɛ ne classmate obi ka sɛ wo deɛ bɛma ɔsɛ kyew Jawadu. Wale wi amabo. Amen. You abona adwum po se amane a wo fam no se Yakobɔ boa na ho kye a ɔno wo kun na bia. O de ahena adwum sa. Obabi na wo bɛka na sa adwum ma ne tin. Me. Wo am kan kyerɛ me. Me last ya no no. Na fa yi na ba fie. Abaduro yi su. Ɛtɔ yi su. So de ase ɛ. Enkatie ni na mu kakra kakra sa. Afei na wa start ɛsesa. Na ne ho ne otum sɛ wa start sɛ nipadua no akɔte bi a ɛfem mo start yedu ɔmo asɛm ta bɛhwe ɔmo yere mo ɛru start ayɛ fa wo sɛ na sɛ pia no ɔba na ɔmo amekɔ da bɛ ɔmo amekɔ da bɛ o papa mo no wache ɔsɛ sɛ ɔkɔ asɔre ansa ɔkɔ asɔre ansa sɛ mane kɔ ɔgya papa wɔ saa no kɔ maame ne baayɛ no ɔda bedroom ɔda dam hɔ bi bibi ntimi nkɔ so running for bane che amen afu bi 3 to 4 months no wa ye kama afu no papa mo na se afu no start born life
So what I say? Yes. It is no family. Now you are there. You are fit. So what I say? Yes, you are to am some power. Say assassin so you better hula man. But obo betimi no kura gira pura no. Oba so oba wa. Mumi so Kristo mu. Motitwe na mo betim. Motitwe na mo betim. Amaye mountain. Is a funny Israel. If we museum do mo cocaine and catch Israel for man and member say Israel ni eba and for who afade. Israel ni bema and for yira fade. Na se bema fum ko fa na yira fade ya ho a e ye chiwade wo mi Nyankopon manim. So ba fum e ko fa bema fade ya ho a e ye chiwade wo mi Nyankopon manim. Wo Yesu mo ja metwa mu. Deuteronomy 22:5. And had also a few. What I say? Abrafuna, and this Yamanaba, a kiss of former being dear children. Woman canino, no Munyan dear baby, as a Sabian, no Mushata is woman as. Now one chair, net dear. Was an independent also hot. As when you hope I don't know. So you can remember about the cash and miniskirt. What do you pay up and I'm going to court? What America? About the cash and trousers. What do you call court? And the head could do. Pamichalo, doing a good penny yasempe. It's a case of former Yachim. Shall we? Once a saw a father, we shut trouser. We will go to some gym. Minameka. They say, Nago and I, you will kiss Safo, and you will say to Safo. Say to Safo, and my prime and Marsha Traza. That's one of them. Open call you. Amen. Amen. As you are. If you said it, what do you want to? There's one young Panua. So young Panua. Kind of who hear you. On kind of who hear you. Did you want us what the Papa we are seeing? Did you want us when you Papa we are seeing? I must say, dear. Say, dear. Who are the home? You are the home. There's so much who will be you are the home. Gonya the open abbey. What you pa? What would you so 3 numbers? What you read the whole never was 17. I read will be a more for so. 3 direct. Depends on you. What is 17? 36, 40. Okay. What it is, I did him. Some about one. Let me catch us. Could travel to work to make you at all. Omboya no Comisaba Conan. Now, Bob, yeah, Jawajo. You be out, a young Quanintla. And ne chachalo o mama na yakɔno kodu ba bi sai sɛ wuso Nyankopɔn abetwa bi the kids of former member bibia o mu gusu twa chacha wo o mu fo so ni di won o de ahye no ho
Shiaga kisolila. Amen. Yangwa. Na musu say die. Say die. Mo wa wrehu. Na so behuru mu bio. Na mo behuru bio. Na mo akoma beto mo yam. Na akoma be. E beto mo yam. Enti da ye bewu Yesu Kristo no. Ya akoma beto ye yam. To ye yam. Enti de wonam mu bia. Fani mi atrem. Amfa no ankoye bone. Fani mi atrem. Shiaga. Amen. Eni baby huru sao. Ntomu ye tumade wo Yakobon mu. Hebrews chapter 11 verse number 32. Ya say me ho, Yakobon ma, me say ye free obre ne amane asase so a, ye be nye free a won fansansie awo je Yakobon nche. Mu me emprenko. Yawa Hebrews chapter 11 verse 32. What's that? E na menka bio. Nti wose de na menka bio. Na se meka Gideon. Se meka Gideon. Barak. Gideon no yakofo. Yakobon yi no. Okuma Israel dinkunim Barak no yakofo. Yes. Okuma Israel dinkunim Samson no yakofo. Jephthah no yakofo. David yakofo. and Samuel and ye difo aka no Samuel obasa ase waso a nipa bi enya no Samuel kada and Samuel Papa was a major prophet. Obewu no osi nkonyo Israel nyina mu no ka kire omo se de waye ne bone no obeka obi enya bi anka omo ne yababo omo de no Shiaga yamuru. Amen. Kwa any difo aka no Samuel. Any difo aka no Samuel. Kadaje babo. One nam chidie so. Nipa bi enam chidie so. Akodi ahini ahodo so nkonim. Akodi ahini ahodo so nkonim. Odi asamtere ne. Ebi di asantere ne o. Ebi nyinya apose. Asantere ne. Righteousness. Ele hie Nyankopon ba. Obi timi hinta ko di konkonsa no ase obi ne yi na di afra adwuma. Obi pana no. Obabi timi ba ne yonko ba nche na obaka je ne se ukunu otwempena bro no yete so onya botreu na odi konkosa ndachi na okuna wade agu umye hwe huye amen kwa wonu onam chidie so eti sangu fe nam chidie so akodi ahini ahodo so nkonim akodi ahini ahodo so nkonim odi asamtene ne obi di asantene ne onyinya aboshe nya boshe osisi ajata no obi arai esisi ajata no Samson why jatanum Daniel look at two jatamnem e so ko mo nya nkwara so yo because e jata no no mo ye wo mo no o mo ye wo mo do mo kum nipa do mo ntam mo na mo nwe ene de Daniel akoto sa jata wo mfimfi na ko pa samtin nti jata ntima nka Daniel wale fo bo nche amen kwa wodum wojatumi jani nkranta asa Shadrach Meshach ene Abednego Nebuchadnezzar from Mranta Mumra. Yabaka chira me say musumo nkoto maboso mo no. Asa na te o msa nana yankoto. Mimi na mujema mi ka say mo msa yankoto. O se be he be ma. Ana o mo muso ja no. O ka chira o mo say o mo ja no no sa prenso nka de edere ho. O be chira mema we nyansa. O do mo ye hweso am obi ahu say o ni Nebuchadnezzar. Hallelujah mama. Amen. Metro man for one view the difference, kwasi asam. Omo na bo na bi kezi aho bai. Ifia ko hanging rantri. Dem ko gujam. Wo ntade. Dem ko gujam amomachi. Wo mo no ba bi eja no wo no. Ele ja no ehuan fa o so. No mo wuye. No mo wuye. Nti mrantia no ehuru eja no mu no. Look at them say, on my shot done so just a second. I put it. Yakupon say, Nebuchadnezzar had here. And Yakupon be Nebuchadnezzar. I've always said, the beginning of 2 minutes and Yakupon be in a knee. I for who said, man tell me and son. But what a cow. And don't be a about Jim. Would to me? Yes. Shiaga Yakobon. Amen. There was so Yakobon with Yakobon in the chi. So Yakobon. Amen. Amen. Kokaka. Ebinim tane nkranta no. Ebinim tane nkranta no. Ebinim David no nya bani bia o. As a so e dia soldier for pamu David 20 years. Fi shebiru David no nya home. Onya bani so epelekun. Wali fa wani nche. Amen. Yawa ebinim nya hoomre mu ahoden. Ebinim nya hoomre mu ahodu babia na ebinim opemu obu.
Haunty. That's what Kenya go pass a more. No such an holding. What the floor? Piano help you up. Piano maybe shout so. But Pachawo, one casa Kenya, who a vampire. Now you go to me. Obey such an Amen. A pretty your cool one for. Be your cool one for. Can and a phone press your guy. Bill can and a phone press your guy. A man's account of four, sorry. What's a man's account of four? Sila fatini banwa. Okon and Jacobs the other day. I'll cut in fjord. Or ban if you would and Bowie. And my mamma before Difulia. And Elia Strain Yankopon, Mamma Benyani. So you banwa or my Lisa the other day. A banner Lisa Slaman, a banner. Lisa Vampire Ma. I could answer Bampam. Shiraka Yakobodi. Amen. Now, what you put him so good at a prayer? What to be alive? A good at a prayer. What to put him good at a prayer? That's one prayer. What ye? Remember, a bit man who acquire you. Bimdia man who acquire. Saucha Roma Empire. On the time, no. You put Bia now, cry. Yes, Kuso Gidi Mubia, yet you want you cook. If you Bible cry, who said, who could a Bible, yet you want you cook. Tomi ye baby to sports stadium. And on my ye, Jata, I want for the Mogo. It yet for the area. Near the Mokoys will be a young in the Krangwa. You be one. You be one. Little 30 tiny panam, Yankopa 70. Then I will have the pride okra. Amen. Now, young one Sanko who saw the chance war. One more Sanko who said the chance war. I feel for so good and Guasadia. How far I would not Guasadia. Jeremiah, you couldn't was Papa Muni a Bonadega. Almost obey my man Kangari. Aye. And so, Papa. Obey my man Kangari. I'll see how high I go. No more say no more Bonadega. Jeremiah. Say that you call for you that force it turn and you know. You pass him. Amen. Amen. I feel for you and Guasidiano. I feel one Guasidiano of fear and Pacheri now. Paul, Papa Penmu, Paul, Papa Penmu. It means what when they are not to benches. You're Bonama. What him near Bonama? Liania Sab Punatian near Jano. Potawa omunusu na adeɛ sa na suafo na bɛfa ne no kɔnya kɔ bompa ne asa so sorry a yesu se ko na to aso sa ko preach ho obi tia wagya watch night obi tia wagya watch night apa ho ana say girin sam bebira abonsafo na fa edu fiara na abonsafo na kɔ watch night ho obegya wo safu bebira abonsafo afa was the gentleman tia ya fiara we do no ajai so for someone will be akwa kwaso dem ko bompaye shiraka yakobodi la amen yele see e buni mo si wona bo buni mo si wo mo bo o de wine pie wo mu 7 aka yesu wo ne so de ho asem a kire ni nuan widafo o mo so o mo ntiase ato ahye so o mo asesa bo Samuel Paul ne fa ne so what the nature taka we give Nampa obi to me 16 the abo akum 7 Amen amen kwa odo wan epai wo mu odo wan ya epai wo mu wo mo nya no mo nya ne ko gina temu animo yes wasa ho me anyiri ehu me mu sa se di pesi nte Bartholomew no yesu sie ni yesu awu wo mo na dia 7 ne ko yes ana omano amana so be say omo mpima Kristo asem ne nko omo so mbeka ye chi Bartholomew ye chi na ebusan say obekoso di Kristo ho adanse ana say woni biem o se mekoso di omo se twan ana mko pes so owan yiwan the capital for edi twetwe nua sada ompede nampa and omo why na chimma no firi ne ko achi ha saa begu ne sisi ha and omo soja and we saw ne nine we saw ne sa and omo ne hoso nti wo hoso anu aba obebo yesu na sa wo mo osemebo omo se mo gya no mu no ye tutu wo mo ya ne sa ko pimpira owuye omo paradise omo hweye ye ne ku gina ni mu
Australia man into a woo, yeah. Not yet, man into a woo, yeah. What's Crowd was said, was who be your money be. No young Padia Macra. And when you say, and you better. If Ras and Gafosas and Gafomra, you see, I won't even kai, and so Kenyam some of the other. You do a sort of money. A man can be a man. One can get that way. What in a good Kenyam? You know, be other. You didn't for Penphone who you're about. Kaso de bayam panufone dia. Ye dia ya bonten. Ye ne yeko ka twe wo maba. Shiraka kinsodi. Amen. Yawa. Hebrew chapter 11 verse 37. Pasai. Ebinu muso so won hye. Ebi so arai. Wo so won hye. O so won hye. Wo de nkrante kunkum wo. John Mark. Wo mu tie no no. O mu pa ponkonkon amiensa. Ena o mu dia ho ma bo no mu sei. No mu so no. Obusa so wura obekọ so di papa no adanse osimedi no obi atena ti asena mu wona atwe aponko no ya poli naked ani apa kwaye a asuo tutu ani ade na to fam nti ya twere sa na kiri nyina aworo no mo kire busa nse yo obekọ so aka na wosemeka omusu move on you be out omu pekuru mu akọ was obi sare wo sa asase wa asubia bia ni so de ni pepe bia ni wa betena ni so man hu yesu a obi na che kwetwe mu dem oni ahwe hu amen mu bi akronko ni mu bi so nyagopo obi a utia bia I want to say me ponko jama me kra se basazu se be di akọ enya sundiem Shaka Yakubodi. Amen. Watching Yantini Mreche woman. Do watching Yantin any Mreche woman. John the Baptist. When you pa as no shatade. The papa no so for Sakaria. A woman on the atade. A common tenua. This will call you war. And man wabon and son on your work credit. Come from Naswabadam. Was it in Massa? We power Loma, we feel flock of Purim, fish Yababre, probably Sakaria Bana Patam, and Yabibio, a humanity, Mumia Corona, or Brown Tiabiano, you are free, and Shady one yas a concordant. The certain Yabre. I don't read the Baba, no, I would take for any number both. Yes, the bidding probably more. You bring free a free Yago Poncha one fancy.
hana so obi atie bi ahwe akira kwa mbese me ko ya man na ni abra jaso wo ka hwe wontie no aton no store no aton na pata no aton no fie avokodu ya no obobna Yamani ukasa bo chesi kan ku fo ho move from shira ka yakopɔ di da amen kasa ko bi o was excavator mienu a o de yaduma and me ko yoke me ko obi aka so wontie avokodu ye do anopa no de sagunuti o se nyebete me ko Ghana wotimi ka na sabai oba le fa ba ne nche amen me clock is afre ye no ye fa hotie ntena ofre mu wotu a makin ka kyerɛw sɛ wotia ne mmɔ wasu a wonka nyankopɔn ma wo ebi wotia ne mmɔ wasu onso ma wonka nyankopɔn ma ho yesu wo yachi obi a ya mmɔ wasu onso mu bia wonka nyankopɔn ma ho woyɛ asɔde da mu adwuma bɛbrɛgu ya body amen Hebrews chapter 11 verse number 37b na ebinu mo nso ehia won wale hu ya mabo amen wotia ma na sɛ wonyina mu bi krofo ma safu yi me ba mu 1989 90 nti ye ka omo ya dadafo no me ka ho bi me ba mu ntempa first watch na ti I start war division school war no na fidie ni ho no machine but who bana samre emrantie no man board na emrantie jesu amasa wujira na asase ne wo so obi gina o sa no no otu awi no da so obi a wawu jenyum no so sa no otu awe wotia ya brantie o ma watch night ai why mre TikTok shaka nyakubo ni da amen wo ehia won wasi ehia won wo hu tane won yesu a no o ma bada ne toka na mo yesu oba adwuma ba no ye o mo se ba je ne to mo ka che suafo mo ka che masa se ba je ne to ana suafo ka che se masa o mo busa to ana o busa se ehin fo de se tua to ana o mo kire mu o mo se ye ba je mema ka se nam yesu ka ho obi eni kapere konfesu so magician obi aso ni kapre yesu gina ho din no se petro wo de na ya dwuma oposo e de ko na ko pen nam bi ne pedrawa enso na da ho ko tu fada lo ko tu fish ya be yinu na dwuna ba di ka yinu no bi enu misika se mfa ko tua na nya so bi masa wo ya ni ho ngire ho hallelujah amen ni gina gidifo bi no aton me sa se baji wo sika me yiri ne me ni kapre sika to me se ma na me koma radio station fo sika to me se mo a na me koma TV station fo me ni sika da ho so ta se yes master you say adwuma nyankopɔ de ahyɛ me nsa no ɛno no makatu ya ho eti bɔtene ne bra na me timi yɛ adwuma no yesu pia me nya nkwa bayire me ho tese me yɛ adwuma no wale woni pamabo amen to bia wuti ha bia me se asase wei ɛso yɛ brɛ ɛso yɛ maneɛ ɛso yɛ haw ni so awrehoɔ kɔdanna nsɛm obufa nipa so enti ntina so saa o ɛne kristo mfa yɔnko na daakye bi ba nipa bi nya tena bia ɛyɛ ne gyeɛ wurade mfa ba no nkyɛ amen wo hu tane won wɔn mo yɛ dɛ hu twa won wɔn ho dwa wɔn o huna manne yɛkyew sɛ wobɔ di ne ɛba bɛku afei na ɔmo te sɛ tetɛ yɛnkɔ wo ye se de won se wiase nti afei kuru baabi na wɔn mo ɛbɔ kristo din no wɔn ayɛ sɛ nipa nsɛ wiase wo chinchini stress no bi pom woka kyɛ kristo ni ba sɛ ɔmfa nwi nto anwi so a na ɔno refɛl ai ae na baabi wiase akɔduro ɛbɛɛ ne yɛmfa nyankopɔn se ɛmfa nwi nto anwi so waka wie waka wie wɔ yɛasa aseɛ ɛtu wode nyi to anwi so a atamu da no ɔbɛbusa sɛ meka sɛ mfa nwi nto anwi so ada ne nwi to anwi so no bi chiri wode pɔnkɔ nwi nipa na de pɔnkɔ nwi ato anwi so nipa obi ɔno wɔpo sɛ ɔyɛ bayifo India afe so a abayifo no nyinaa ɛhyɛ fa ne yɛyi yɛ tirinwi ne yɛde akoko busum kɛseɛ nim ɔmo wie a ne yɛde akɔfa mfidiem ne yɛ transfer bɛ Africa ne mmaa yi togo wɔ mo tiri so eti na bɛyɛ dɔso wɔ mam saa de ni ntra nsuo ha hwɛ ho yie nsuo yɛ hɔ a
Shiaga yamiri. Amen. Kwa. Waya said you won't say we are say. Waya said you won't say we are say. Chinchini sira me poso. Chinchini David wa nam saa ti so bia we no hwefo. Ne nam du ba bi kura na waya no se bodamfo. Ye no se bodamfo. Because baby okoro anya sa ibeku no. Amen. Amen. Any abudani asase so abomu. Abudani asase so abomu. Na yenum nyina mu no. Yenum nyina mu no. Wonam chidie so nya dance ya pa no. Wo me ya chidie so ya dai. Enya dance ya pa. Here wo kiri so sumu pa. Say ubenya chidie. No tuma chire yi. Ubenya chidie no chire yi. Shiraka yula. Amen. Yenum nyina wonam chidie so nya dance ya pa no. Na dance pa. Na so won san ka boshe no. Omo san nya dai. An ka boshe. Omo san ka boshe no. Efrise. Efrise. Onyango pasiesie bribi. Ye papa e chance wasie wo. Asie wo mko. Na wan kwati wo anya wo mpe. So ta say. Yes. Do omo twen ye. Omo wa twen yem. E ba yidi o. Ba yire. Awurade hu yamabo. Amen. Obi a wote bia obesa wo show gidi omoje ana wote ha na wonkwa so de bia bra gidi asore bi ana asore ya wokọ no so wo say moa bra gidi asore ni asore ya yem piriti bone asore ya yem mosu obi se me yem lante ya hene obi se me yem memaku me yem maku asore so yem mosu e ho asore yem ko communion na edu ko say me ya she white ya wo kwai. Amen. Amen. A block up, my main quotation by Agope. Adisam 21, verse number 22. Revelation 21, verse number 22. What's that? Now, who saw there be a room? It have a honor. I saw there be a zoo. There be. Oh, yeah. Spiritual city. So what I say? What's that? You know, you know what? When you move, I must what we. I will be a house in you. There be no light bay, no akoma. And now, Masia, I feel I mean penny paco jamins here. And I'm here when I went by ya, medical four, medical buria, media praprasa, medical cataquai, medical banku, medical you are. Amen. Man, who saw there be a woman? Just what I be a secret. Now, every day, Uncle Paul, Uncle Paul, I didn't answer to phone. I didn't answer to phone. The Guaman only a sword dino. Yes, you kill so I die. Yes, sorry, dino. We am Pringo, Yam Pringo. I have to do Crocasia. You can't come on the Wabro. As I say, now, what is a draw? My yes, Cassia die baby. One day, I have a show. I don't call your team. As one metaka, the many pay a one of the hope, opinion of my area. Lawyer, or China boy here if you 7 a.m. Oh, Mocasar, the phone boko, and you have one Casa Timu. The phone boko. 7 lawyer, lawyer, if I say me here. Come who say me play yaso. Na wabu born the money obi ese ne diba we no bia obo mo nyina me du eche we on be twiri nyina ba wie no ono sam fifire bra ya idi nka ho na ne di ambam awrahu masa me se ni po mopo tota se it is a kiss of twin safrawa odofo manafo mama wo I shall not be here. We be so cuckoo and more training. Heaven, so the whole ra, a Yakumatonko. We are into your Amen. Now, here's what we are not so sunny. Busumin pure, if we say, when you go point when you shrimp, when you go point when you have light, oh, Chromo. Now, a guama no any chronicania. What I say, no use to wash shrek. It was training for Yellow Berman woman Beshia. What you are burning, remember, you are Cotonou Swareno. Hollabo Sanchania Wadia Cassia. What I say, it was a floor. And maybe that's the way up. A Jenny Papa Tinfuno, and maybe that's where not out that. Foundable to Sabusia. A Shaka. Amen. We see at your how near Mania Sasso. A Jenny Flow. We mean you're tomorrow. Come here, Namakobio. Come here. That's why
say bumper say we are be kaye yenye kuro no mawura ni be ho wura say hono ya hoto kuro na say maami bi kompabo baby maami onyam finhia dua so num oma abrewa obabrewa ani ese mpabo koya wo say mommo mpa ye mami kuro adaya miku aye mere ana me say me pese me hu mere ye no osimi kumba manya dwuma so maami ye nipa boni nipa suro yehu anyankopon 75 years mo wale mfie se ose wale mfie aduana anum ni na wale ntem engineer ye dwuma 45 years na papa ye nyamfie aduana anum a maami sa the pressure to papa iso buku aye mere we be ma bompa se wurade man tra me ma ye nkopim bra bewuo ehia papa tina be ma yem omo sar wo baka se na nyi ho na se wo kodi chi ana bogu se jawo di kodi chi na he shiraka yakubo ni la amen wogo verse 24 wasai na amanaman be nanti woni han no mu na amanaman o kamanaman ya ene yai yes e be nanti woni ya ti yesu de yesu ehu ya be wura kuo no mu o te e be dai e be nanti woni han no mu e be nanti yakupon han no na asase so ahemfo na o ka asase so ahemfo a e de oni mo nyamba be kuro no ani David no mo Wahibi ukutse biye kwa heaven. Wahibi ukutwa bwa moja ugu kwenye subi kwa heaven. Wakati hivi num. Wale sai Yosafat num. Yes. Omoni ahemfo omoko. Hallelujah. Amen. Solomon wapi nyango pasem. Tuanze babo no katene ne fo onka ne ka ho bi. Solomon onko nyango ponche. Obewu no kum ni pagum bosomso. Yes. Ne ma na nye. Shiraka yakuponi la amen to be hotia bian because me the shower duru sa yet your how ne amane asase so yesu afrawa agiremu ye yesu be yasefo konkuri masempare nkoso shiraka yakuponi amen ebe yasa want to krono promo wi a to krono yan to promo na anadwonsu ni hobiem entu krono promo anadwoni ho me wo me dai na me yire wo ne dai ti me pia me to me prum na me de safo akọ me so won ti asese me pia ma to me prum matum obi a wo ne safo a obi a wo ne dai ti me pia na ma to me dem a wo ha ne se wo si no me pia li kwa se me to dai obi go bi dem baby sir etu baby a oba eso obeda ku dem so what I say who there wo nim say eso be da ku den ana ya hu mfu nya da bia na ya kura de ya moboche nipa bia me say wo check free kwasi ara kopem memenda da bia wo ginam da bia wo ginam edi say da ku pa bi na bibia ba mu na ba say wo yi free na so ka se wo mpene ya no kura ni na se mo ba o me wi asekura je say ai wi asekura ke ye ma musuo Yehua Shirakalila amen wogo verse number 20 says wasai na odi amanaman ni monyam ne ani die babam wose odi amanaman ni monyam ne ani die babam baba kuro mo na adehuru biara na adehuru wakati huna nipa dia so odi ntena asasi so antie nyankopon asem ye bone adehuru biara wo ya adehuru ani achiwade ni ani wo mo ye achiwade ani obi a odi atoro chiwade be mo fa be mato chiwade ha ede na ba sare juma sia etumpa nai the mai wo fra pa obodi wo hoi no sa wani now aw yonko be ma no hu be ma le tusu so kakra bia na ni twase kurukuru ko tofu ama be ha da ba yes sir ede chiwade amen amen ko ani de oye chiwade ani de oye chiwade ani de odi atoro no wo mo di atoro won se kuro no kura wo mo kokuro mo agi wona wo twere wondin gi wo mo ma ai wo twere wondin heaven ye fa na sase wo yaso ahye guama ne nkongoma no enti yire ho se wo be hwo ho ye no ye dwumaden
ne nyankopɔn atwerɛ wo din bɛde ma sɛ mo awurade wo yɛ nyinaa mmɔbɔ Amen. ɔfo yɛbɔ ne nkyɛe Amen. ɔmo yɛ ahoɔden yɛbɛtumi de akɔnkoden Amen. na sɛ ankyɛ na sɛ kristo pia a ɛnyankwa agya mɛkra tumi to ɔmɛhyira yɛn daa Amen.